bim me wo makuru ase na me hu sa abanti bi be ya ade bi wo ho na sa ade na oba be ye no ho no ma enam so mamani ahamia fie de beduru ba bi na mani mi nu kura nyina no hunu hwe na makina kina me di mani kina enya de a mitiminya ayaresa bi afirim anam se ne me de beba mo hana ma de aba bedam na jamada roma na mu wuram na mu kasamu a ebia na obi ebedom me na ajawa boa me na manu no watumi aboa me mamani ate tie se otia hunu hwe metia mi hunu hwe han kura na wani so han kura na mani so sum kabi na panipa eye dei kofa bai ne seya sabri suma duru ho ne kofa bai so die nyina ne se me de kakra bia ase me wa kura ho na uma bi e ba beto me nto oba ho no uma ye friend say mpacho wode abna kusa se se abna kusa wo fan techima hobi o techima hobi ne etie o abna kusa anti maame no ba ya na semtia nyina ne se ne babi ekọ aburukimam na ne ba no ba bekọ no ese wodo afuo bi te se kachu na ne ba no kọ be simfie dunia kachu na kawidam nti wo ba na se metimi a wodi afuo na hene se mama do afuo no ama no nti wo be kan no me yese ne medwene ho na da wo be ba no ti da maame no ba ya na menu nyina akọ afuo no kokọhwe afuo no ampa mekwa menene ka ho asem nti maame no de ekoya ne se afuo no semtimi ya kachu abane de oso ne menche na ba no de ye beche na mse na ba no ye beche mu mienu na cheso no fa ne de a na mso mafa me so me de ampa maja aduma ya be semfie be ko be sinsia nso mu ni sa afiwo ya yawura mu sisa na ahwe akachu no yetimi nya kakra sisa ape dano me de me wo hwa be se December num last December me hwe na maame no na pani baako phone tado na so ho afi wo kwese se efuo no de wakura ma na ye kama mafuo de makura ma na ye kama na moaye nhyehyeye na mobo krata to so krata de ya nyebi adenti krata de ya nyebi maame no ka kire me se menya na me de pabamu a obema ya efuo no so krata krata no wa ma ya nyebi anto afuo no so efuo no ye how many acres be se 4 acres outimi doni nyina kama me doni nyina kama sata no ani hawo na mani hame okay bibia hame enti ewo mu ana aja maame no bae na oye ne se ye be afuo no abusa ne ba no wo aburukire no waka baabi enti afuo no ye be ne abusa o ma se san hyehye no ya san asesa hyehye no okay na msi wo me de sese de aye no afuo no mabebre akura na wie mi jamu enyeje te samo de mo se abusa kura ene de onu oni bie enye baako enti me de maka na samo se abusa meti ase ame ya ne saa aja ya ne na mu abusa ne saa afihia ya sesa ne ya che afihia ya sesa ne ya che na maame no nso no wo wa apaafo mienu na saase num o se maame ne de sei wo de abna kusa okay enti maame no so na saase num ho wa ma apaafo bi nsaase ya wonom adobi ana wonom akire kura nti we akire na kura ne yire ne mma we so akire na kura ne yire ne mma nti December num me wo ho anoma no pa mada sori mete ho a me hwe na maame ne pani no abi mba baako fonta na so ho dendende anopa hema no sa bra na mada sori a mete me kwan no ape mi nkɔhwe a boy beduru ho no ma dua no a ya na otwa so pam tuntum no wahu nam se ai wahu kwa na boy na ja se sa kasa wo ye bema no ko a wo ye no tetefo no so kwa na wo ye ne tetefo na nya wo na no kasa wo ho na me na no kasa me ho no beduru so wanchia me ana hwa otwam no wo kɔba bia ye tunwuragu sumina so bola so akoekwa no akokoto ho ukuye wo hwehwe mi hunu ye mi a mete kwan na no mete me kwan no mada sora no pa mete me kwan no wanchia me maame no so pani ya abna kusa ne pani okay eti na hwa na me hwe no me so mete wo na me hwe no kom na me na madwira ye me se aduro bi na bia o bepe na no pa no wo me bora no so
ebia na ne ba ni bi ntiapo to oba be pa duro na ebia odi akwa ne ba ni bia me dua nuro ho me nua duro na ese ya border no so ya ne ma bi fifiru ho saa yetimi de bi enuro okay ana me de me hwe na ma hu so afa de bi fam ho na saa de na ofa e no phone no da so tare na so ho saa nifa na tare ho no odi ne nsa benkum ana ese wahuna bua bi na ese odi ade no wowo no wokun aboa no odi wowo no wokun aboa no odi wowo no ese wokun aboa no kwa akoi sori ya na odi na ni hwe ka fina se wanchia me wanye hwe so man kasa na ho seconds se me bie ma no kasa yi na mani benkum ne de kokora mi hunu hwe wani bonkum mani benkum odi ne nsa so benkum okay wani bonkum no kokora nti hwa mani no kokora mi hu hwe eje kokora mi hunu hwe adane sa agutu nti ho na ye nipa mienu na hwe a yeda akura no nti ho na me konya ne madam fo ba ko ne se ke asema atumini o na me da so da no bo bia be ya de bi wo ha sisia ama mani ba ko no mi hu hwe no se sa na ho ya na me se yawo na bebe ye sa ne mai wa na sese yanya asemi den eba asa no ukosumina no so na ball no so ko head ade kro de be se ho manko ho eba asa na masuro di manko ho na boy na minyane no wone de ko ho kokkohwe ade an wa ye no na ye de yi wokoye no ese na wode ade bi agogo wo fam ho saa ana wogya hoko ususu se abrante de obeye no na ma wani no ye saa saa na me de me ya madwene pa fi se dada na me wo ho no mi hunu saa de ni bi no na mani no timi nye me saa enti eba ne saa no ana mnya na madam fo na madam fo no kokkohwe nam se ke na asem ye ba ne den wo se nam se sen ani ye se me kobo police fo amani ana da se ye ma boyi ye de ne kwa ahemfie na o se nso ye ne saa enyi yi obenya anu yie obaka se oduro na ne mpabo ate ana se bibi ye te saa enti me de madwena na se fo ani ne ko doctor ana hwa me pe busina kakra na me ko doctor me kokodu doctor hwa ya firi mani ya fira ma doctor fo ni nyina ko ye huna de poten ya ewo mani no so ana aja me san de babe ma de betena akura nu eye wo ya kakra na se da no age panoa na afira age pana na afira akura nu mu hwa na mani ni fira yo wo firi hono a de ni militi kura na mani no afira kura mi hunu hwe benkum no na nifa ne de na ewo ho a me di hunu ade tina de nifa ne ye adwuma kakra me de nifa ne de ye adwuma kakra afia de be ne se esam san betena akura mu ho ti me ba ya me ye ya na maramfo ba ko su dabi sise ne ese utimi de wani ne nante kakra enti wo be na mate sofu bi nka na me ko ho wo bati ya si obi ya duro ha na me ko ho saa pedie kakra na edam boto ma me beto bibia die ni so ansu gom ana m san bae enti me san ba akura mu na maramfo no ka kire me se dinsini bi wo ye nchen hwa ti se be ya ye mfa maninu nko ho nam si dabi dinsini a oba me se ni die misuro sanse ebi a betuma ba se me yade no kura ebi kura nu ono kura onimu bi di ho ne de me nko me ka ya na boy si ye nko ana gya hwa ye be nde na ye ko papa no nam si urumai ye ko to papa no na ye chia no nam si urumai se misisi ana ya na mani so ha me kakra na so obetimi aboa yen ya yankasa kura nsi no si o wo de brada na ya me ye aduma nti mo mpa akoko bemma na mo mfa ne mreme na mo de akoko ne ba nyame boa bibia be yi ampa me bo modene kopa akoko bemma ne bi nti da brada no me na madam fu ni nyina na de call sa dinsini ni ho ye koduro na o se madam fu bra na koguru adam na madam fu no so pe ba bi tenae tim koduru hwa na uruma no hwa na wa ha ase esi aduro bi tuntum wo de ne nsa benkum se na wo de ye sa aduro no to ye wia na o se madam fu find the how na am se o mani afesu ya na msisi so ham hwa na obaye akokọ no ntakranum pau mani no wayi bo kum no say ade we na ehwe wani no nam se mate bo ne da se na ehwe mani no mo se wayi bo ba na to fam no se fine how nam sisi so ya na eta ehame o so pau no wayi ade bi te se panie tun akwati se abura ayi pane ya de pam abura no ewo misisi num
fa wo wie na o ma maduro ni bi se me ba fi a ya me mfa bi mfa nyem sisi no na me san fa bi nyi ya yamani no na ebekọ afi mbedu fie me da ya ade chi ya no pa mi nkotodwe mi ntimi skura na masore firikete so wabubu mabubu agu kate ne so kwa na mtiam fira madam fo na madam fo firi ne dam no obeso mi mu mi ya mi kotodwe de mi ntimi nyina so kura kwa na madam fo no odi phone no ofre na madam fo bi na odi motu o mudi motu be fa me ma no no tikimai me kwa na o mudi me koma osofo obi na osofo no bom paye ma me a na o se madam fo asase na wote so no me ka kire wonu obi ya adwuma na so wahwe nipa no obekun na obi atowaduro aye pane na so wahwe ya obebubu ogu ho anam se osofo gi wo hu fam ana ne hwa me nden ope semina bi na ode mam se ya me mfa me dwaredware na ya ebe ya me ho beto me na me ho tom so a gise mpe baabi na me fa na one de wontimi nhweme ma enko awie tim bedwadwa semina no afi de na chese uhwema misisi ne dia na atome na mom manene dia enyanteye ntime ne na mua ana aja February ya kachu bae na osem kosi sabie na aja minya bosen akakra me so me dia kwa akohwe mo na ja so ni ba ko die hu ade mani ba ko ne die hu na ade ni fa ne die hu benkumi a ode ne nsa ye die ane dia kondem ami hu hwe nti February we kachu no ba ya pe na aja kwa me ko bo ma me nan mane na osi o me hya ase ensesa na mfa baade fo nipa mienu ma ana mde om kogum kukuru ekoduro nwia na manya 1.5 bag ade tie ma na san bai enso ye koe na manya 1 bag na ade ya tie nipa ba ko ne bai enso ye kosese na masene nya akaka kire mi mfa se 1 bag na manya enti ye kwatiti wie no na ya twen kakra na je se o de wani ba ko no ana se ye adwuma ho me de mani ba ko na se nya 1 bag masa sisa se nya 1 bag ya ho me kakra first day no me nya 1.5 bag ani ya kariye na second day so 1 bag third time so no me fan se so 1 bag sa enti ye pon ye no pe ana aja me so me fa makura so kwa na pani no so koye ti ade cha no pa no eno de yankari ade cha no papa na msi mi se me ba na ma ba be hwese ka twunu atwa na fuo nu mu ana eni ho afie de me ba be duru afuo nu mu ho a mani no de ba ko na aka nifa no ase sumuba de mu na sa mi gina fuo nu mu ho na mani no eno so afira wa abra na osesa cashew no abra na me ma be duru afuo mu ho na ende ma sesa asi ho okay na ade che ye no me ba be hwe se ka twunu atwa fuo nu mu na kromfo me fa ya ti mi beduru afuo nu ho pe ana manu ne start ye nifa no ya aka na odi hwa ade ya aka na me di hu na ade ni nifa no afia ase sumuba ase ade san ase sumuba ase ade san mi gina fuo mu ha afia de na mi hu no hwe sumaduru ane so afura kodo to ana ene hwa metia ya na kura bi ben ho ana nipa no o mbebu sa se de asem na asi ya nam se ajanom me beduru afuo ma mani afura o enti mesramo a mo mefa me na mo fam kokwan ho na me nkonko pekai na me nkom kurum ana hwa damfo ba ko be so me nsa ono kura na oni gidie mani no guso tu no nim se bia azan bi na meye to obe so me nsa oje me sika no kuta na ohu sampa mani no mi hu ade ampa ana oso me nsa ti ekwa yanim kakra bi ana me ye ne se won hwe maame no me ka hwura no so no na fuom ho sesa bia won na mane se me beduru fuom ha no mani ya abna kusa no ya abna kusa no won so ka twuni bi e bata me so me die no ana die so me nsa no me koduru ho na mka se won hwe se maame no won na fuom ho a won konko bono maame na mane se mani afra awa fuom nti ka twuni atwere ho na ya won konko ton na esa akromfo be kwa akofa na bo ni ja me nsa kwa fuom okwa na ampa maame no wo ho ana okobo maame na mane tu okobo maame na mane a maame na ntima nka hwe na osi wate na wo tiam so obi mefa no sa wo sra wa mafuo no bataw de no wante wati ye kra mahunu no ho okay ana aja me de boyi be so me nsa na poa me de ko ntim bedu tekiman na wo hwe a me so ba bia metie no ka se me ko wa me nko a obie ni ho a obitima boa me ma no nyina won kentampo to wa na mesre da ba no de me ko kentampo station na me ko fro kentampo ka na poa me de ko kentampo ho
Mami ba be sandi misika ma obe sandi misika ma kura ana me so ma me baba ko oba ya sika 2 million ana mami ni yidi ma no na me so wanya hwe me di menya bi di akokoko doctor de enti mi wo mu a na mami no wo mane me wanya hwe ape frisa mani su frae no busumi be sensie mu ni mami ni mi hu no ana o musa obi su se ebia se mani ni te se o meka bi sa enkire me ba bia abesi sa amri na cha se me so se uhwemu a mabre me di mani ko ba ha taw na me di ba be se na ko ba ha taw ajapoku ya bre no nti se sia ususu se wani no ne fare ba no efiri he ne fare ba ne de boy no a ne be fira mani boy na ode bibi ko wo ya sa bi no a me fare ba de me gira ne so boy no de se woni ni asem na de no timi fira wani me ni asem na so me ntimi hunu nipa ne tirim waye ne boni bia na menya ne hwe adenti na okoto bola no so na ade wani akobu no wono so de mintimi nkire but wono so de ni nipa am suspect no because me hunu bi sa da so gba ne meye hwe na sa na wo se sofo bi si nipa bia ne ye adwuma eye maami kusa nko na ne ye adwuma maami kusa no so de nko ade na ne ye adwuma sa ne ye no woka enti ekoba ne sa obetumi de asise maami kusa no na ayo sa wona de metima asini pise wona na amamani na fira chanse busumi nsia di amani firae wosi ho me bi sa se ebi adwuma mu ho na mkoduru amani efira ti bia papa ekura me nkonkopa na kira kwan na me musa se ne ho tesen ana ne ho tesen enti wonsi ho ne de metimi asisu dua se oni na afira mani okay je se de ne enyema wo se ne de me de mani na kina ama me hunu sa de mesi aye enti mada roma munwura mu mame na ebia osofuo bio se di nsini bio nipa bia obetimi ahu fama hu sa de mani no ho asem bi se kanye nyame na msuru na kemeka se yisofu no firim ti se ntro ye ya no asofo ni bi okuma se ya ombetumi wate sa ka me mo yi asofo ni bi afirim na so no ye wogidie se asofo ni bi so omo ye nyame nipa sa asofo ni bio sa bio obi a onim fama nani hu no sa wo hum ya de sa de sitia na se obetumi aboa me a aja na da roma wo moa me ma mani mi hunu ade efiri se wonye boni bi menye boni bia sa boni so kura na maya ana mi hunu ya aja achopa na mekwa akopa nipa no hana meso aja manya mi fa ahudie ana ma me dia ba be fa mo ya boa wo ma wo kwekwa ukuhu ba kukuhu ade a wonka se sofo bi na aboa wo ya ye bi pen ye betumi aye mani hunu ade a nyame nam ye so na ho akere wo kuro bia sante kotoko se wadansuo ni mu ankasa na ne ho afọ ye de ne ba konkon so no ya ne de mo na maboa me ene na aba se yie sa ti aboa wa wunyiye ma wo o da bi mi nyimu ma ayo mi nyimu ma o de na ase be ma yo me de na ase be ma o fa na ase nkoma sofo bi yo da bi mfa nkoma sofo bi ya e be ne sama why yo